Wafugasi Oire Azabuye and you may not company and I didn't hear Biawan Mayani. We very malosi and the young company of Biawan on another Bosa. If I end up those Catayana, if I ended a Satayana. Oh, yes, to me so. When we have chance, we have to me in us. I mean, that's to do for you, but I would be able to show you. In line at the Bosa, he and the Bosa Catayana. If I end up Bosa, hey, they now company on your. Bible says, "Send your most amount one or two accessible." Someone just say about the Papa sword, and you remember the Papa sword. You're my young father. Hey, money needs to know your Cassia. Jesus. Oh, the young company. Oh, your company boss room. And you may on one of us. As soon as I say somebody other day. Nina ya minyako pamsa ni wajuma amani mawasu ni asisizo nina Nina ya minyako pamsa ni wajuma Yesu miwamu bako papa Minyako papa nusani yobo nipa Ya yosu ya mafumba Ya radiama mafusa di yobo nipo Wasimi nijani fremana ya mamafuo Midia jada mida ya masumfuna Enyumrei adano nipa mkuadia Everybody from Nakumamunasa, Mama Yamani, whatever that's the December, that's only Miss Subanso. What's not here from not here, and you may, or you know the Paria, no. One about me, God, the pound on the Baba Yamocratia, and you may, what you want to come on the Mahosa. It's in me, party, and me, Yendi. It's in a man, I'm very happy. Yeah, and maybe a Monica Sancha is now for the son. Yamaka Banyagu Masumuno, and you may one in one, Ababa Mosua, Yamaka one, Amaya, we saw Yamina Motu, and what you want to say for Boyaso. Oh, Yamina Mama paying for, and what you want to see a mama so, and your papa in Yamidia, as I tell you what you're going in Yamidia. Hey! I can't show them showing me. Now we are going to possess to the Surazo. But come you home by your casa. Only pay. So more. Unacopano. Medalina Copano. It's in nobody say. This is my intention. Only pay. Only pay. Only pay. Only pay. Only pay. Somebody say, Amen and amen. Sida awa ana waso egusu awutie na woni gusu a ohweye. Baby bia wote yankan baby a ohweye free bia. Ya mobi bia la jo eba kasafidie so. Minister Comfort Nyankopon enhira na onye okese. So ama ho kwan na Awurade afa so am ya fra ko oduma henwa nanimu. Sam radio fro obi no obi so fro obi say sida awa ble no aso. Nyame akoa no aye krado. The Awurade asoma na weyemrem so onfa hintasem emle nyame ma no o fidua mo ai be ko ne nchen nyama na kwa ba na de ne de nyame de aso onso famle ne de no o de abrɛ Bishop Oma emo akwa ba ejo so fo atiefo ne ahwefo nyina ye krado etio yedo otumfo Nyankopon asese wahwe ye so ama na wotwe so akwa asa beto ye ene ye bra da Obi Osha yen otie yen ewo Sumpa TV. Ene Sumpa Radio. Monso so amo hwa yen ewo Facebook ni nyina ya mama kwaba. Brei ya bra ye sida awa brenie. Brei ya bra ye ka Onyankopon
asɛm kyerɛ wo na yɛka deɛ nti a onyankopɔn ɛmfi ne ma ne deɛ nti a nipa bɔ mpa ya nyame ɛmfi ne ma biom yɛhwɛ saa asɛm no na yɛsan kɔfa tete atempɔn no na yɛwie a yɛafrɛ Awurade na Awurade agye yɛn so na obi bi a ɔhaw bi da wo soɔ no onyankopɔn anam ne dɔm so ayi afiri wo so na wo so wahyɛ onyankopɔn animonyam na deɛ yɛde berɛ wo nyinaa ne sɛ ɛhefa na yɛgyanom nyankopɔn no ɛwɔ na yɛbisa sɛ yɛne gyanom nyankopɔn a ɔne tetefoɔ no nanteyɛ ɔhyɛ wɔ animonyam a woama wɔ anim angu ase no saa nyankopɔn no wada anaa ɔyɛ teasefoɔ nyankopɔn na yɛba nsɛmfoɔ a yɛde berɛ wo nyinaa no yɛde gyina nyame asɛm so na ansa na yɛbɛwura twerɛsɛm no mu no mɛpɛ sɛ wofa wo phone na wofrɛ wo nua bi wofrɛ wo ba bi wofrɛ wo adamfo bi sɛ nyame akoa na nyame asoma no Sompa TV so no waba na nyame gu so ade ne yɛ anwanwa adwuma ne nsɛnkyerɛne na waba ma nyame ma nyinaa enti mɛsɛ tena wo fie tena ba bi ɔwɔ asafoɔ wɔ mu na yɛnsua nyame asɛm na yɛnyina so de yɛnsungu nyame so na wɔn a yɛwɔ sɛ nyankopɔn no ɔyɛ adwuma tete berɛ no mu wada no wɔhu sɛ saa nyankopɔn no ɔyɛ teasefoɔ nyankopɔn enti edu memene da ɛbɔ memene da enwumere no nsia ɛyɛ afa ɛyɛ u TV no to Sompa saa so na kwasia da 6:00 AM fa to Sompa TV na hwɛ wɔn a onyankopɔn eneme egusu a ɔyɛ wɔn abrabɔ mu nsɛnkyerɛne nyame fa me so a onyankopɔn ɛma ɔmo adanse ni yɛ pii na nyame gusu a ɔyɛ nsɛnkyerɛne no saa nso na mo a mo tera one no ɛba ho machi 5:30 to 6 bia from Monday to Sunday ɛyɛ wo de hwɛ 30 minutes na yɛ hwɛ nneɛma nyankopɔn gusu a ɔyɛ na ɛnam sɛ yɛne nyame ma no bi ɛwɔ Facebook ni nti no mepɛ sɛ mo nsɔ no yaba live enti no mo frɛ wo nua yɛda share link no na yɛda frɛ no wɔ so na like enti ɔsɔfo himfa na wɔmaba fidie ɛmaba Facebook no so ka kyerɛ wɔn sɛ ɔnkɔ Sompa Facebook no so dodoɔ no akɔ Sompa ka kyerɛ me ma na ɔmo gu ɛyɛ sida Facebook no so sɛ me sɛ bi hia ɔmo wɔ Sompa so enti ɔmo mmra hɔ ɔsɔfo ɔmo mo saa nso na boss lady also boss lady ono so ehweyen saa nso ana Steven so ehweyen Steven amuli shiraba nso oya ne ntanto body no 1111 amo hallelujah enti mo share link no mo share link na nyame asem na ano be hye osofo aban ansa na yebetie nyame asem no yɛba afidie so no that's right bosom yɛtwa mu no yɛma atiefo ne ahwɛfo hu sɛ nipa bi adwen yɛ wɔn sɛ woyɛ fomsoɔ na wosrɛ bɔne fakyɛ a ɛno ano no na yɛma ɔmo hu sɛ saa nyɛ no ano no na deɛ nti nipa pii ɔhaw da wɔn so a ɔnte nneɛma ase nyinaa ne sɛ Bible akyerɛ yɛn nokora kwan no ɔsɛ ɔde papa ɛne bɔne ato nipa bi a wanim na ɔhyɛ wo sɛ fa papa na wobɛnya nkwa ɛde ama wo kra na sɛ woboa pa kɔfa bɔne na bɔne no so wɔ akatua a onyankopɔn de brɛ ne ma enti nipa wɔ gyidie sɛ ɔkɔtwo ransom kɔyɛ adɔyɛ ohun mobroni bi na ɔboa no a onim sɛ nyame bɛhyira no na nipa saa nipa koro no ne deɛ sɛ ɔyɛ ne nua bɔne ɔma ne nua adwuma afiri ne nsa ne nua awadeɛ egu ɔtwitwa ne nua nantiri ɔde ɔha ɔto ne nua so ne nti ne nua bi akɔtɔ amanneɛ mu ne nti ɛnam no so ma ne nua bi agyapadeɛ afiri ne nsa deɛ ɔse ɛne ne deɛ nyame ntua ne ho ka enti yɛma nipa hu sɛ
uwie no sre bone fa cha nyame de be chew na aketua no de o de be ma se ne o ye papa aketua papa no beba sa so na o ye bone aketua de obenya na asase so ase na wakonya no soro na me sa ma ahwefo ne atiefo tie bibi se da ye nipa so bo na adwene se oye osofo oye difo that's right nyame nsa wo no so oye nyuntuni oye church elder okay oti asori dem even oya baba oye virgin onya bone enti oso daye bia daye no enya nsunsuaso bia wo no so efi so oye trenni oye nyame ba nyankopo ansem a yesua ya yekọ twere sem fa daye so no die na o kai nipa adwene our software father you say me ma 1 minute ma ahwefo na tiefo nti won kan sese ya Bishop Eradi Shirawo amen Eradi asoma wampa ahintasem odi ama no ebudo sane wo kire daye so no yemu bebre ho no ma eya na ewure fi ehun ni ewure fi mposese so daye a ye bepe nyame nipa na nyame akọ abikura yi a kire no na nko wa ma ye ho akwankire ana ho mpaebo na Bible no mo ba bia ye mehu pa eye Genesis chapter 40 enkrofo mienu omo da afiase a Pharaoh yo hene ba ko ye ne nsahye ni ba ko ye ne pan tofo omo so da yo muhu onyame ni pa ye friend say Joseph eyi da ye ne kire no obi aka ne da ye ma Joseph kire mu say we dia no ye be di ni dibre ebe ma no nansa so ba ko nso dia no yo nso ye be kun ana ye be twa uti na Bible say ampani ampa na nsa ne duru ya no ye be yi ba ko a wo sensa no ede ni dibre esan ma no ba de otopa no ne de ye be twa ni ti pepepe se ne Bible no e kan ne nkiremu no esi kire no omo sign no that's right omo sign no that's right International as a bishop say ya so da ya ni kwase ya didi agoro nam so man krofo bebre frafra e kan mo da ya se wo hwe niam nipa ne namu a e de na da ya so no ani nkiremu awurade nam so de bae no e ye pepepe me kire mo se da ya no anya nsunsu aso wo nipa ya dada sitenem that's right say ya nsunsu aso papa anasa nsunsu aso bone obu hawa onamu nyina ena wo hwem ya otiem ya daye ba akopa oson eno na nipa pi fra wo fidie so say daye na me so ye no say ena efri sa da no madwuma nyina say enti me bo ahwefo kokko say daye ni bi wo kra na wo so e kira wo say abrabo bi a wo bo no nye yes woni nyankopon tem eye nipa pi nim say wansua nyame asem na kura na ye bone adichie wo ese wo se wo ye de osuma wo na adwuma enti nyame de nipa basase so ma botaye e wo se wo sum nyankopon se wo ye memre dani wo ye kwasi dani edu kwasi ada na memre da e wo se wo kono okosom de obowo de wa hwe wo so na wo twe no e wo se wo kosom no enti bebere to da kura na sori konye ti nyame so daye no ama wani ba ho se kwa bi ba ho na wan hwe nam saa kwa no so de amane bebere enti afri saa bre ko ya afi no emonsem no doso enti obi anhwe ye se o ma ohaw ne amane bi anya dan o so daya enya afa dan no toto wa brabo ho se wo ne nyame ntem te sen abrabo be na wo bo enti Job 33 ne se daya ne bi wa beteneteno daya ne bi wa be dan ebe so mu na yukra afira mena bi mu hallelujah amen na watwe bosumi nyina de nyame asem a yesua ne se suban character hallelujah omo ba Facebook no so mo akwa ba se na gya no beso na be wura enti omo nya dan omo nche link no na omo mfro bi se na nyame asem na e ba no ehita asem na no ode enti obi amfa pen na omfa ne ngoma fa otwere dua na nyame asem no ba na wetimi aye dan atworo ato enti frobi so omo nhye manya ne tie se mia bebere wo ho amaye dan omadum light no obi anya dan fa no radio no fa to sompa radio se monto titi radio no de ye chinchim no de tete no GBC 1 GBC 2 wo fo no eno bi na monto to ano de o chi meto so se ya ona nanom ka cho se mo obi anchi ba bi eda o ma na sompa ho na sompa radio mo mu yi mfre so hallelujah amen me pasa me twe ahwefo ne atiefo adwene si bibi so eno aye kan 1 Timothy chapter 6 from verse 6 to 10 ene nansa ene ye kan Bible say boni nyina ehine ni sika eno na nipa bebre adi akire abidi ohaw nyina eba ye hwe oman Ghana yetimo ye se
edun su tobere ahefa na eyire hefa enkra nkwa na eyire also sesei takorade Kumase region ha ne nuoma nkawe nyina iso timi yire adenti na timi yire ni nyina ne se obisi kabi a wo paninti no ene ode sei oman no wunti obi nsuafo obi ekunu ena baby bia ode wajapade bi akosi a ensese odi si ho no eno ye suban a enya eno betimi anya amane enti ye wo na wotwe kwan a nipa peso ode pesika eye kwan papa anase kwan bone enti ene ye be wure twere sem no ye be kan Jeremiah chapter 17 verse 11 Jeremiah chapter 17 so fi ma ya ma one so kakra na ya ahwefo ne tifo so mo nte won kan yie odifo Jeremiah ngoma eti du nso gichemu eye du baako wase de ope ade anya de ope sika anya na onya no onya ne trene so no onya no kwan papa so trene kwan so etesa akokohwede a otesa akokohwede a obutu nkosua enya ono no to yeso obebu ne nanum faja na wieye mu na wieye no obeye okwasea amen enti wa ho hwemi a wotie me asem nyina ne wieye no ahyase ne nya dan the beginning doesn't matter but the end thereof ahyase ne nya dan enya den enti obi hwemi obi tie me kwan ya o fa so apesika no eye kwan papa so enti 1 Timothy say ye ba asase we so no ya mfa hwe ama na say ye be firi mu so a ye ntimi mfa bibi emfiri mu nya dan enko enti ose yenya de ebedie ye be sha ka ye manu ano somaye anso ene de nipa nya bia enso nipa ni ti se nipa be kum nipa na obenya sika obefa so se nipa be ton ne kra ena de apesika obefa ho se nipa be se ni nua na onya di bia bia enti obi afa telephone call ebo nipa pa se yense obi se ne be ya ne di bia no be free ne nsa na ono abenya sa di bia no sa konwa no sa position wasan edan ono so abetranso no anya sika puduo eno na Bible no say the open ho anya na wamfa kwan papa so no ote sa kokohwede a obutu kosua enya ono anankasa ne de no trem se na wieye no obeye okwasea ne nam no obechemu yere no agufa enti ose ne nkwa na asa nyame ma na 100 years a onya 50 years a obewu onya 50 years obeye den obewu na ahwefo ne atiefo quotation buei na me pese me yekoso na osofo obeka ne tentempa Jeremiah chapter 12 from verse 1 to 7 then pa dwurin bi say obi wo ajapade ye anso kwan ya nipa no fa so nya ye no eni na asem se nya kwan papa so awieye no se nipa no wo problem enti ye ta ka se sima se kura so enkwa sore abrabo minim no suban ya onemu aso ne nyoma oye bia ye yie osofo kan ntanta no ahwefo native ntie awrade se me no bo nkura udi bem nanso me ne wo beka sara adenti na abonefo kwan esi won yie na nkonkonsafo nyanso ho edwo won wote won na oginhini onyenyini na ososo aba enso uben won ano nyabotre osofo otie obi na ohwemi a otie me se oyogidi ni oye Kristo ni obobra botene anso na awade crop bi onyanya anso ni mobi a sebi obo sebi ahwewo abrabobone waware onim bi onsom nyame onam opo kwan so bopo odi ayeye se tabam oso abade oye bia yeye anso otrene ni huna mane na nyankopon onte ase entene ekamia ye se nipa bi sire nipa bi se mudi nyame achi na moye den munya ade enti nyankopon tie nsem na onyankopon osofo to aso ose wotewon na oginhini onyinyini na ososo abanso oben wonano na wone won akoma ntem twe na enso wo awurade unime
uhume na wo so makoma hwe said ye tie e wo fam tutu won se nwan a ole koku won na ehira won so sie okum da enkosi da ben na asase no ne bobo na afuom hahan twintwam esofo bone no nti enjo tieni o te sa azuka oye technician wa hai anajumu nyina obetena se amade ache anso so no ubehu obi adwuma obo ongo adwuma o anso hwe kasa bi dadan no ni fie bi sisie no obi se na ye adwuma den no etisen wasa dentina nyame aye de ema abonefo ase tintim no mu diye kan Isaiah chapter 3 verse 11 etie de nyankopon ka odifo Isaiah engoma etimiensa yimudu ba akono etimiensa chemu eye edu ba akono oh obonefo nwie tie enti wa wo hwami a wo tie me no osi nipa bi ofa kwan bone so nya ne ho onya japade pi kwan ya ofa so nya kwa papa no twere sem se nipa no onwie na ebewie no musuo osi ebewie no musuo na ne yoyeso ade na ode bema no ne yoyeso aba na ode bema no osofo se emra ye kan aya Jeremiah chapter 11 no 17:11 no osi ne nanokura no obebom mienu enti atoda utimu se nipa bi wo aka wa bre kadu mere se ko bedi ne bre so aba na owo no frɛ no se kwan ofa so enya de onyae no enya kwan papa Bible say nyame shira Abraham no shira ne ba Isaac no shira ne nana Jacob na Abraham na nyame shira no obre ya na se wa mere Bible say odi atutina enti obi a wo hweme a utie me na bra unamu nyina onam nyame akwan so a onyame be hira na nyame obema wase aye dan atim enti ehwe ne boyefo no na Bible say won na wie ye no eni asem no ahase no say enya dan o say enya de na kan Jeremiah chapter 18 Jeremiah chapter 8 verse 15 Jeremiah 8 verse 15 na ensantie di okafa obi ofa kwan bone so enya no odifo Jeremiah anwe enti mo hwami amutie me na ya bomba ya che ya tranya minuna se ya che 8 verse 15 8:15 o se matre na obu okra onkwa sorry obu onsum nyame minim na braba obo onsu nyoma ye yie no tie se nipa no ma wie ye ne akatu ya bra hon so o se ye hwe asumdwe kwan ye hwe asumdwe kwan na nso bibi pa biara ama bibi papa bi ama 8 verse 15 no mo o se ye hwe asumdwe kwan na nso bibi pa biara ama na ene oyalesa bre nso na hwe akomatuo nko ya hwe yalesa nso akoma no kwa na etu enti won se obi hwame obi tie me o kai English version na eno na ebekire omu yie papa obi o hwam o se me hwehwa asundwie asundwie ama me san hwehwa ayaresa ama enti nipa bi o hwam ya o fa kwan bone so ebedumre bi obehwe asundwe se asundwe mra ofie no asundwe ma obehwehwa yaresa ma ofie no yaresa ma ena amafo matna kro titi kro ni kro nketuwa mu no na ye nipa bi a na o mo fa kwan bone so nya esika ena omu ni ho ye hwe o masefo ebi asefo adane akọwensafo ebi asefo adane ayarefo efie na buche na bo anso papa no tiase mama no tiase no kwan ofo so nya no o gidin no ka oni ho no ka wasanka na ase ne ka nhira na yedan so anso hwe ne ti di aye eno na twerɛsɛm na ka se ewiye no enti ahyase ne nya den enti ufa kwan bone so enam so obi wu onam owoso obi awari egu enam so obi dibi afredi nsa na ode anya ho a Bible says sa onipa no ewiye no enti na ye hwe enankoa de ebenya ne nankoa ye hwe no ochena enti ahintasem ewo mu nyina ne se opesika bomode ase fa kwan papa so na fa pesika no na wan fa kwan papa so ampesika no ewiye no ho be kiro Senyo kano Isaiah chapter 3 verse 11 enti na Jeremiah chapter 8 verse 1 to 7
ɔkyerɛ sɛ nipa bi ka sɛ ye adenti na nipa bi yɛ dan di bɔne nso so no wɔ ho tɔ wɔn onyame ahwɛ wɔn ama ɔdi yie na yɛ a yɛte nyame nwunu ase deɛ yɛn ho kyerɛ yɛ ɛnɛ ansa no na mede ama wo no saafoɔ no ɔmo wieɛ no wɔsɛ ɛbɛwie wɔn musuo na wɔn kwanna no nso so nyankopɔn sɛ ɔbɛyɛ dan ɔbɛkyɛm nyame nhyira na nyame nyɛ ɔkɛsɛ afei na wohwɛ yɛ wɔ sompa a ɛyɛ sida awa na wotie yɛn ɛnɛ baabi a yɛduru so no yɛ suban a nipa bi ɛda ne di obi te nyame fie ɔyɛ ɔsɔfoɔ suban bi ɔda ne die ɛnyɛ suban papa obi hwɛ mi otie mi ɔyɛ ɔhene obi hwɛ mi otie mi ɔyɛ ɔhema obi tie mi ɔyɛ odiifoɔ obi hwɛ mi otie mi ɔyɛ amayoni obi hwɛ mi otie mi ɔyɛ abusuapanyin bi adeɛ nyɛ ne dea nso abusua gyapadeɛ wagye efiri abusua no ɛnam so ama nipa bi a wagye wɔn nsɛm adeɛ nyina bi di awerɛhɔ di ewu ebi na to nipa yɛ fɛ ne sɛ n'abɔto no bobi turo no nipa yɛ fɛ ne sɛ Jezebel ɔgye yampa ɔgye de ma ne kura ha aso yɛnhwɛ Jezebel wie ɔsɛ wie yɛ no bɛyɛ dan ɛbɛda ne umusuo Jezebel na wie yɛ no Bible sɛ kraman awie ne nam ma ne ka ne dompe nipa no wie yɛ no nyame nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu din mu amen nyame asɛm bɛwie sɛ yɛgyina so bɔ mpa yɛ tiawa ɛde fa nyame asɛm so nyame nhyɛ wo den wa wohwɛm nyame mma nyinaa nyame mhyɛ wo den deɛ wonam mu bia bɛwie wo yie ɛsɛ deɛ wonam mu bia bɛwie wo yie na ɔbɔnefoɔ no akwan deɛ Bible sɛ ɛnyɛ dan ɛntene da biara da na ɔse ɔbɔnefoɔ no wɔn a wɔfa kwan bɔne so ɛnyɛ wɔn ho no ɔse ɛbɛwie wɔn deɛ bɛn musuo enti obi hwɛ me mpa yɛ di kan yɛbɔ ɔbɔ mpa sɛ nyame hyɛ me den na ma me wie kɔdo ho ma me ntimi nkura me mu die mu obi so hwɛ me ɔtie me ebia nyame asɛm wante wadi namfofoɔ bi akyi nipa bi akyi ayɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata ɛnnɛ ɛsoso daeɛ esisi wo so srɛ sɛ Awurade mfa nkyɛw na Awurade de bɛkyɛw ka sɛ Awurade Yesu wo a wohwɛ me a wotie me Awurade asɛm aba Awurade asɛm aba yi ma me wie koduro honhom hyɛ me den ma me ntimi nyina Awurade me nso nyame asɛm aba yi me di mu fɔ me srɛ bɔde fa kyɛ sɛ Awurade fa kyɛ me wɔ Yesu dem bia ware na bɔ mpa Yesu demo of Jesus Christ. You can Matthew chapter 18 from verse 18 to